Mɛdafo ma me ɛna wase na me san so ɛma wakɔ aba sɛ wode Emergency Ghana TV ayɛ wo number one channel na abere ne abere biara no wohwɛ yɛ dwumadie na wotie na wofam afotuo ɛde tu wo ho fo. Ɛnnɛ maame bi aba abɛpie mu ha se a ɔrekyerɛ ne nsɛm mu sɛ wakɔ akɔgye loan sɛ ɔde kɔ akɔgye mita. Ɛberɛ no so yi sɛ ne nsa ka mita no, ɔno a mita no a amma, ne sika nso nso a ne nsa anka. Na nea ɛfa maame no ani so no nyɛ asɛm ketewa. Obu n'ani a nisuo. Ɔto n'ani nso a, ɛntɔ obiara anim. Na ɛyɛ nsɛm mmerɛ no, yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔtie asɛm no ɛmu nkyerɛmu, nea ɛyɛeɛ a wei nyinaa ɛkɔkɔ baeɛ, nea ɛbaa, nea aka akyi biara no, mede aba abɛdan wo. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie asɛm no ɛmu nkyerɛmu mmra. Kwane, comfort biara de kwane, wode de sɛn? Joyce, ayoo boi, ah mpakyɛw ɛneɛ maame Joyce, kafra. Ɛsɛ Joyce koraa wɔ hɔ a mese comfort eh ɛsɛ menya nya akɔkora a yɛakyeɛ no bi ni a na kyɛ sɛ adwene no akyi koraa. Okay, Joyce, yɛnkɔ ɛwiɛ wo nanam dɛn na ɛde wo baeɛ? Na ɛfiri August mu hɔ no ɛna mehyia sister bi na mehu na wabɔ mita fresh me nso na mapɛ mita no bi akyɛ. Nti me hu no na me ne no di nkɔmmɔ. Ɛdeɛ mita saa na wo kɛn? Mita bɛn? Light mita. Okay. Light mita. Mm. Nti me ne no di nkɔmmɔ na ɔse bra bi na ɛbɔbɔ maa no na bra no koraa no ɔyɛ ama no kama. Ɛna me sɛ saa deɛ me nso mepɛ bi na ɛyɛ a na ɛho nsɛmsɛm no nti mentumi koraa nkɔ m'anim. Ɛna so wei deɛ ɔbɛbɔ ama me kama a mennya eh, problem biara. Ɛna me ne sister no dii nkɔmmɔ sɛ, mesrɛ no ara, menni bi, nti mekɔ akɔgye loan na mede aba abɛgye meter no. Ɔse oh, bra yi deɛ, ɔbɛyɛ me kama ama asɛm biara mma akyiri. Mekɔgyee meter no, eh, fakyɛ, mekɔgyee loan no, mebɔɔ sister no amaneɛ, mede sika no bɛhyɛɛ sister no nsam sɛ loan na mekɔgyeeɛ no, ɛne meter no ho asɛm nti gye na fa ma bra no. Ɔne me di nkɔmmɔ sɛ ɔbɛtumi abɛbɔ ama me na mede ayɛ adwuma na nka. Sika no wode sii hwan nsam? Mede sii sista no a ɔ introduce me no ansa na mekɔhu bra no, ɔno ne nsam na mede siiɛ. Na wonnim ECG office? Menim hɔ. Adɛn na wopɛ mita a wonkɔ hɔ? Hmm? Medɔfo. Toa so ɛ. Nti sɛn, sika sɛn, botene sɛn na wode maa no? Me ne bra no dii nkɔmmɔ, ɔse ɔbɛgye me 25 eh, eh, 2005. 2500 Ghana cedis. Me pa kyɛw ahe. Ɔne me ka firi eh, 3, eh, 3005, eh, 2005 na 1005, ɛna deɛ mɛtumi no, mekɔ gyina eh, 2005 hɔ. Nti mepɛ saa loan no ɛmu fi eh, 1005 ɛde kɔmaa no, which is aka 1000. Na ɔne me kaa sɛ ɔbɛba abɛbɔ ama me na mede ayɛ adwuma na matumi atua no nkakrankra nti na maa me nso mekɔgyee loan no maa no. Wogyee loan no firi fan? Biribi nti na anka mempɛ sɛ mɛbɔ din no. Okay. Eti wokɔgyee 2500 cedis no nyinaa efiri ɛyɛ baabi a wosɛ wommɔ din no? Mepatwa ae. Mm, toa so. Nti mede maa no no, mahwɛ anim aa, mahwɛ anim aa saa. Afei mehwɛ kwan aa. Ɛna ɛkɔbaa sɛ, sɛ mefrɛ bra yi, mefrɛ no a, kyerɛ sɛ abɔ eight o, awia o, anadwo o, time bi a ɔbɛfrɛ bra yi biara, ɔse metaa dua ho, me, me, mesane a mɛfrɛ. Taa dua deɛ he o, odum, wawa, sapele, dua bɛn a? Ebia light dua. Na sɛ obi ka sɛ ɔtare dua ho a? Ɔse ɔwɔ soro, ɔsi a ɔbɛfrɛ me saa. Mefrɛ no bi a, afei deɛ. Wofrɛ no anɔpa a wɔtare dua ho. Saa asɛm a ɔka kyerɛ Awia me ara wɔtare no. dua ho. Anadwo wɔtare dua ho. Na dɛn? 24 hour economy ɔno nko ara na ɛba mu a. Time bi a mɛfrɛ no bi a, asɛm a ɔka kyerɛ me no. August mu hɔ, date no koraa wɔ phone yi so. Wode hyɛɛ ne nsam. Mede Mebisa wo. kɔmaa between ano ɛna ɔno nso ɔde akɔma no. Nti bɛrima no gye ɛ confirm ma wo sɛ. Ɔno akɔnfɛm sɛ ɔde ama no. Nti sɛ ɔnfa ma no na ɔka saa deɛ a mama ɛneɛ. Ɛsɛ ɔnfa ma no anka wokɔ ɔbɛka akyerɛ wo sɛ ne nsa nkae anaa. Ɛneɛ ɛhɔ no deɛ mɛka no sɛ ɛyɛ ɔno ne ntɛm asɛm nti no mentumi nka no Ampa a me ECG deɛ ɛhɔ deɛ ɛhɔ yɛ me ara me deɛ mu. Ɛsiane Mister Daniel Donkor nti ɛɛm kyerɛ sɛ sesei ne na bibi nti wafiri Kumasi. Nanso ampa a me ECG manager no ankasa koraa no Ɔyɛ me ara me dea. Enti sɛ ampa ne ampa sɛ deɛ woka yi nokorɛ, meba. Hello? Hello? Hello, maame, mete wo nka o. Ɛyɛ Yeboah. Maame. Na wo te sɛn? Mepa kyɛ bɔkɔ. Yeboah wei deɛ asɛ menim wo anaa? Ah, okay, bi a wobɛhu me. Yɛyɛ ka me adwuma, kɔmputa fo. Energy Commissioner Yeboah. Aye. Ok. Okay, na adɛn na ɛneɛ w'asɛm wo ba bɛdi me hɔ efisɛ wo deɛ woyɛ me deɛ, deɛn na asi? Ɔse wɔma wo 1500 a wɔde regye meter ama ɛho nsɛm ayɛ dagyaa, wɔfrɛ wo biara nso a wɔnte wo nka. Ɔse. Mepakyɛw saa na ɔbɛkyerɛ mu anaa? Ae, wɔse ɔbaa wo nkyɛn, ɔnam obi so na ɔde wo maa no sɛ ɔpɛ mita. Na ɔde sika no maa nipa no ma ɔde brɛɛ wo, 1005, ɛyɛ bosea. Wɔfrɛ wo biara no a wɔnnya wo. Afei koraa deɛ, waba ampaa me koraa sɛ nka ɔba abɛhwehwɛ wo. Ɔbaeɛ nso deɛ wɔka kyerɛ no no yɛ different. Enti yɛteetee no, ɛku no, ɛna ɔde abɛdan yɛn. Yoo, ɛte saa maame. Ɛyɛ nokorɛ, meda ase bebree nso ɛne adwuma a moyɛ pɛ a moboa yɛn. Ɛte saa. Maame no, ɔyɛɛ sɛ ohia mita ɛna ɔde kɔsii obi so sɛdeɛ ɔka no. Nti ɔde 1,500 kɔgyaa me charge no 2,500. Na n'adwuma no ɛyɛ sɛ ɔsi pole wɔ hɔ ɛna n'adwuma no a ɔyɛɛ no nso adwuma wɔ ho ɛyɛ sɛ ɔyɛ. Nti ɔde 1,500 no baeɛ, ɔde baeɛ paa sɛ 4 months koraa aba. Yɛaprocess ayɛ biribiara wie aka na balance of 1,000 a ɛyɛ sɛ ɔde bɛfa so. 1,000 no me boss wɔ se meka kyerɛ no sɛ mita no bɛbɔ ma no wie a na wayɛ adwuma aba abɛtua. Ɛna me se sɛ no nso mita no a wodeɛ no wotua wo sika ɛne akɔbɔ mita. Wonya ready a obiara mfɔɔ so sɛ bɛgye mita. But sɛ wo se wotua 15 million na na bɛbɔ na yɛayɛ adwuma de abɛtua deɛ obi nni hɔ. Nti wɔyɛ sɛ wɔmmra office, wɔba office ka mmra. Nti wɔbaeɛ na wɔsɛ ɔde 50 cedis na ɛbaeɛ na ɔde 50 cedis no ɛntumi ntua sɛ bi wɔ me hɔ. Ɛnɔɔma yɛ sɛ ɛbi wɔ yɛ atotɔ but meter fee na wɔtua no ɛyɛ sɛ wode sika no aka no ba wode sɔ so na wotua na yɛsi fa a wobɛsi pole na ɛwɔ wo container no ho nti ɛyɛ adwuma no ma wo ɔso wɔ ni bi eti ma ma se ɔfɛ ma se na mede akɔto nipa no a wɔde sika no brɛ me sɛ ɔne ne ntena sɛ nka ofiri sɛ adwuma no a yɛyɛ ama no no ɔnyɛ awura bi a metumi ne nkrataa ama no poo wɔnya sika a na ɔde aba ne ato no so asɛ menya sika no toa so menni. Ɛsɛ adwuma na woyɛ yɛ ma ma charge wo. Nyɛ sɛ bi a wo baako na mete bi tua bi na nti wode deɛ aka aba. Na ɛsɛ ma mede atua no. Nti mepakyɛw o, menim sɛ meter ɛɛm deɛ ɛbɛma woakae me yɛ me na yɛ dan wɔ amanfoɔ mu a wobɛyɛɛ meter ho adwuma maa yɛn no, nti me deɛ menim wo. Meter no, wo ne ne kaa n'ahyɛaseɛ ne sɛ 2500 na wobɛgye no ma pene baa mu, nti aseɛ yɛ adwuma. Saa na meka kyerɛɛ no, ama deɛ ɔdi anim wɔ no so yɛ awɛ. Ok, sesei hefa pɔtee na moayɛ adwuma no aduru? Na ɛdeɛn na ɛmaa thousand no te kaa mu? Fisɛ menim sɛ me deɛ yi wogye wogye yɛ sika nyinaa nti ɛyɛ dɛn na thousand no kaa mu afei mmom na wodan ne ka? Ɔde bɛtoo m'anim sɛ ɔpɛ kanea atɔn nsuo na n'adepam no a ɔpam no nkɔ so. Nti wakɔgye bosea wɔ bank 25 million. Nti ɔde 15 million ne ne ahyɛ ase na ɔde thousand adaadaa no ɛnuru sɛ yɛhia a na ɔde aba. Ɛna mesi yi o. Nti mɛnka sɛ biribiara wie na mede fa balance no kabla. Ɔno nso yɛ ɔse menya. Ɛna me nso wohia no so mene biribiara a mɛfa so a mɛtumi ayɛ sɛ me ne wo kasa sɛ kɔsi pole koraa me store no ho ma no a ɛno mɛma records akɔ akɔyɛ saa adwuma no ama ne nyinaa yɛ sika yi a na sika yi deɛ mɛdɛ ma yɛ ɛno na ama ayɛ dendenden yi o, bɔne biara nim. Maame, ɔse 1,500 no a wode baeɛ no, wokaa sɛ wokɔgye two five no nyinaa, na mmom wode 1,000 no redaadaa ho kakra na ɔmu hia a wode bɛkɔ, nti adɛn na ɛnkɔɛ? Ei, mpakyɛw meda ase. Nokwasɛm ne sɛ, mekɔgyee sika no, ɛna mede ɛɛ kanse ɛɛ 1,500 no kɔma na mese kakra no, mede yɛ adwuma. Me ne no kaa sɛ mɛma no half. Ɔno kaa sɛ obetumi abɛyɛ ama me na nkae no mede yɛ mede light no yɛ adwuma no na matua ka ho ne nti ɛna mekɔgye me so mamfa ne nyinaa ma no because menim sɛ mede nkae no bɛyɛ adwuma na mmerɛ kɔ anim na manya na nka mede akɔma no no nti na mamfa ne nyinaa ankɔma no no. Kyerɛ sɛ sɛ wokaa sɛ mmerɛ no duru na sɛ ɔse ohia a. Ɛno na wabɛbɔ ama me o. Saa na no ɔkaeɛ na kyerɛ sɛ mmerɛ no duru no kyerɛ sɛ na wabɔ ama. Because menim sɛ ECG mmerɛ mu na me agya yɛ boa menim sɛ sɛ adwuma mu na sɛ deɛ nka me deɛ wo spread maa me anka by now nka magye meter bɛyɛ five deɛ paa na ɛwɔ mu a me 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 susu sɛ biribi wɔ hɔ fi sɛ ECG adwuma yɛnyɛ ne saa. Menim ne dam. Wonim hɔ ana? Me mama ɔka kyerɛ Ana na mekae wo sese. Aha asɛm na ɔka no na ɛyɛ mese menim ne da. Mennim no. Nti me Te sɛ ECG meter deɛ yɛmmɔ no saa sɛ ɛɛ mahu wo ho akyere wo, me merebɔ ama wo na wo deɛ tua bi na fa deɛ aka no daadaa ho na ɛduru sɛ wode meter no yɛ adwuma na woaba abɛtua a, ɛgye sɛ ebia na bɛrima no wɔ interest wɔ mu, ɔdɔ wo bi na ɔpɛ sɛ Mennim no da, ɔconsider wo. mennim no da, waba me container mu hɔ one pɛ bisa no na me asɛ na mepɛ adeɛ no ne ahokyerɛ mu nti no ɛna ɔkaeɛ a Nka nka me nka ɔkaa no sɛ maame yɛpɛ sika no bulk a nka ebia mɛhunu dea mɛyɛ. Sese ɛ ɛgya yɛ boa. Maame. Sese kwan bɛn ne yɛbɛfa so ama ɔbaa yi ne nsa aka mita no. Mita no deɛ deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ ɔn sɛ ɔbaa yi ɔsɛ obi di n'anim yɛ bi maa no sika yɛ basaa wanyɛ ama no nti biribi a meyɛ biara mepɛ sɛ ɔba office na wahu sɛ deɛ ɛyɛ no yɛ genuine nti biribi a meyɛ biara mepɛ sɛ ɔhu mu sɛ bɛyɛ akyina bi ɔnka sɛ obi bɛgye sika koraa na ɔdiiɛ ɛno na seesei ayɛ den ma no na ɔfa sika no mmra na ɔsɛ Ghana no sɛ ɛfi deɛ ɛbɔ afiri no ɛna ɔba sika mpanimfoɔ aka sɛ mita deɛ yɛmfa mfiri ɛyɛ receipt wotua wagye receipt kɔ ɛbɛdɛ deɛ afiri but meka biribiara wɔnte ase na ne ho kyerɛ no memmoa no me ho kyerɛ me nso me sika mewɔ biribi a mmoa ma wo sɛ woyɛ nipa but me so me sika wo nso woka a wo sɛ Mita no deɛ he bi na no ɔpɛ? Ɔpɛ premium no anaa express? Ɔpɛ deɛ he bi? Ne sika kɔ so yɛ pii o wɔyɛ meyɛ ne nɔɔma koraa na ama no mea meyɛ no sɛ mea ankasa me nua baa na meyɛ ama no sɛ meyɛ meyɛ ne ntam na ɔnya bi kɔtontɔn ne nɔɔma deɛ ɛwɔ ne hɔ no na adwuma no a wɔyɛ no nneɛma a ɛhia de yɛ adwuma no wɔn qualify nti matotɔ no sɛ saa nɔɔma no yɛde kɔyɛ adwuma ama no sɛ mpɛ mefɔɔ so sɛ mepɛ mita ne ka na menya kwan kɔyɛ ma no ɛna ayɛ adwuma ma no. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, na me no, me, me boss nso, me producer nim sɛ, ebia nipa yi a yɛne no rekasa yi, wɔnyɛ ECG ni, deɛ ɛdi nkan, ɛfiri sɛ nnipa pii nam akyire a wɔfa nkuntunu ase gu ECG adwuma no anim ase. Nanso ɔpanyini yi deɛ, wɔn area head, ɛɛm, biribi nti mɛbɔ ne din, Mister Daniel Donkor, nam ne so na mede huu no. Ɔno ɔyɛ energy commissioner. Meter a mebɔɔ no wɔ yɛn yɛ fie, ɔno na ɛbɔ maa yɛn. Yɛtuaa bi, ɛna ɔbɛyɛɛ, ɔbɛyɛɛ earth wire ne biribiara ansa na akyire metua meter no ankasa ka ama. Ɛno koraa ɛdii bɛyɛ bosome nsia na yɛse meter ho ayɛ den, ɛna ɔbɛbɔɔe. Nti one, yɛ confirm sɛ ɔyɛ ECG ni. Two, nhyehyɛeɛ no a wɔne wo hyehyɛeɛ no deɛ, ɛɛm, agya, Wɔde ɛɛm, nokorɛ no ada adi ama me. ɛɛ, agya Yeboah, nhyehyɛeɛ no deɛ, ɛno na akɔfa problem yi aba yi o. Hello. Ɔwɔ na mɛtu nka. Wohu sɛ nhyehyɛeɛ a wo ne no hyehyɛeɛ yi na ama sese ɔbaa yi ani abere sɛ ankɔba na na nka w'ani wɔ mu anaa? Daabi, nhyehyɛeɛ no koraa a wɔka ne sika no koraa no wamfa ammɛsi me so o, wɔde kɔmaa deɛ ɔnim me no. Ɛna nipa no mekɔgye firii nipa no, ɔno nso ɔno koraa bisa no bɛn mu, deɛ ɔnim me no a ɛne me sɛ ɔhuu me no ɛna ɔde kɔmaa no, nti biribiara bi yɛ biara deɛ ɔnim me no na meka kyerɛ no sɛ wo nipa no sei na wɔyɛ, sei na aduro, sei na de womaa no koraa deɛ Mekɔɔ ne shop hɔ baako pɛ, ɔno koraa no, ɔnnim me. Sɛ bia na mefrɛ no sɛ bra, megyina hɔ no, ɔntumi nhu sɛ me na megyina hɔ. Sesei no, frɛ no a ne yɛfrɛ wo a womfa, ɛdeɛn ara na ama ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ bi, ɔse ɔfrɛ wo bia wose wo tale pole ho, eight koraa wose mewɔ pole so, mewɔ pole so, ade no bɛsɔke me, mesrɛ wo kate no, na wakate no. Deɛ nti a ɔfrɛ me a mempɛ sɛ mebɔ ne sɛ maka no kuro mu akyerɛ wo sɛ bɛtua w'adeɛ ka no gye, but ɔfrɛ wo a ɛdumina bɛyɛ eight. Ebi wɔ a yɛ church bi wɔ a na me ni ni biribiara yɛ me wuni me. Ɛno ara sɛ ɔmo sɛ yɛfrɛ me yɛboa wuni me ho biribiara but adwuma no yɛbɔ 6:30 fɔ deɛ ECD apɔn ka ne adwuma bi no yɛ nana. Etu fɔlɔ me ni contact sɛ me ntumi mɛka sɛ maa nko. Eti na me bɛ sɛ mebua no na saa me mpɛ saa de no adwuma no yɛyɛ no. Ok me ba, maame, deɛ woakyerɛ mu yi deɛ to my understanding emu da hɔ ma me. Ɛyɛ ampa. Enti sɛ yɛanya no na menni no, menni no, me na menim sɛ ɛyɛ ɔno a, menim no sɛ ɔyɛ Energy Commissioner a ɔmo na ɛhwɛ ansa na wobɛbɔ meter, ɔmo na ɛbɛhwɛ wo wiring ne biribiara, sɛ biribi nkɔ yie a ɔmo na ɛfixe. Enti baabi a aduro no, thousand no wɔhyɛɛ wo bɔ no deɛ, ECG mmerɛ mu deɛ, mennim no sɛ yɛyɛ no saa sɛ meter no yɛbɛbɔ ama wo na akyire woatete no nkakrakra. Enti gye sɛ neɛ wopɛ thousand no kɔ na akɔgye wo meter. Mama mate ase sɛ no deɛ ɔyɛɛ no nti ama sɛsɛ masuro sɛ mede kɔsɔ no so koraa no a ebia Aba ha no a yɛatena mɛma ka mabɔ mabɔ panyini din. din, mabɔ Mister Daniel Donkor din, wɔnim no, mabɔ Nana din, wɔn na ɛyɛ Ampaame manager a wɔwɔ hɔ. Wate ase? Sister Evelyn mu nyinaa wɔ hɔ. Ɛsan da Adom TV, ɔnyɛ saa. Mate. Ɛna me nneɛma no a ɔka no, ɔno ara bɛhwɛeɛ ɛma ɔsɛ oo ɛne asɛm biara nni ho, nokwasɛm, mentwa ntoro, ɔno ankasa kae sɛ asɛm biara nni ho. Wode tie sesei, deɛ ɛbɛboa ne sɛ, fa thousand no kɔma no na yɛn nso yɛmfa yɛn ani nni akyire, ɔbɛba abɛbɔ meter no ama wo. Nti sesei mpakyɛ thousand mfa nkɔhyɛ ɔno ara ne nsam anaasɛ mfa nkɔsi sister no so? Agya, agya yɛboa. Maame. Ɔmfa sika no mmrɛ wo a, nyɛ saa? Ah, ɔde bɛ, ɔmfa nto ne phone so na ɔmfa mɛtua. Mese ɔmfa nto ne phone so. Mɛsɛnde sika kɔ na wabɛtua wo company. Ampa ame, okay. Ah, nti na mepɛ sɛ ɔyɛ no. Okay. Nti sɛ. Ɔpɛ sɛ ɔdi no, ɔpɛ sɛ ɔdi ne phone koraa na bɛyɛ. Mesrɛ mo, munya abotrɛ. Ɛnɛ yɛ dwoada o, hwan ni? Ah? Ɛgya yɛ boa. Ɔpɛ sɛ ɔdi ne ne ee ɔpɛ sɛ ɔfa ne ne te ka sɛ sɛ mita nso yɛde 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 kɔgye exchange wɔ mita ho ah amanfoɔ de gye cars ne adeɛ no na ɔno ɔde ne deɛ no abɛkyɛ sɛ yɛ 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 yɛbobɔ mita ah sɛ wɔn adwene no. Wodi kookoo ni kɔgye mita. Menim ne da mpo. Mese dabi dabi. Wodi kookoo kɔgye mita. Ɛyɛ ɛyɛ nokorɛ. Wowɔ kunu? Menim ne da. Mewɔ kunu. Wowɔ kunu? Na na anadwo a electricity. Daytime mefrɛ no wɔmfa. Ti time bɛn na na wofrɛ no? Mɛtumi afrɛ no anɔpa, awia mɛtumi afrɛ no bɛyɛ five times, ɛbɛ ɛbɛyɛ 5 hours time. Kyɛ sɛ ɔmfa da. Mese time anadwo time bɛn na yɛ a na wofrɛ no? Ɛtɔ da mefrɛ no bɛyɛ 7, 8 mu hɔ. Mefrɛ no a ɔbɛka sɛ maame maame me meyɛ saa meyɛ adwuma ah, saa. Ɔno ɔde akyɛ wo koraa obetumi ayi ama me simple koraa nti no. Okay, eti mesrɛ wo fa thousand ne kɔ ampa me. Yɛnim nkurɔfoɔ bebree hɔ. Ɛgya yɛ bo a menim sɛ sɛ meters ne bi aba berɛ bɛ wobɛtwe a da bɛn na wobɛbɔ ama no. Ah, nyame yɛ ade nya ne nɛ ba deɛ a nka mehwɛ sɛ bɛ nya yɛbɛbɔ. Tumi sɛ sɛ yɛ metwa nto sɛ bɛ otua na nka mahu. Ok wo deɛ ɔbɛba abɛtua na eh, yɛ ne nana akasa wadarema na wei mo ayɛ no fast ama yɛ why. Yoo. Ok yɛda ase paa. Yoo maame nso. Um, sika no mɛsɛ tua foforɔ bi aka ho biom sɛ ɔmo kɔyɛ adwuma wɔ hɔ anaa. Wotua a ɔmo kɔbɔ ɛno ano no. Wonya tua mita ne kaa contractor no bɛma Mayɛ me biribiara nti mayɛ biribiara na ɔsan ka sɛ me nneɛma bi yɛ no anhwɛ a na ɔsan kɔka sɛ yɛka sɛ tua wɔ sɛ wo nneɛma wɔ nti mayɛ biribiara wie. Mese mabɔ m'ani akyerɛ wo. Mate. Why? Okay. Nti yɛ. Medafo ma me nna wo ase sɛ wogyee berɛ ne yɛkɔkɔhwɛɛ video no baeɛ na wotiee Saa story yi emu nsɛm no yie a na ayɛ sɛ ɛyɛ nteaseɛ bi na anyɛ adwuma. Asɛ nkyerɛmu no wannya no yie nti na ɛmaa ɛkɔkɔ faa wei nyinaa baeɛ. Wei ɛnyɛ asɛm biara. Na yɛbɛda Maame Benewa ne n'abadwafoɔ ase paa adwuma na wɔrebɔ no sɛ wɔahyɛ ama wɔde yie ato yie. Nteaseɛ no ayɛ adwuma wɔ wɔn ntam. Wɔahyɛ de yie ato yie. Na yɛnsɛe mmerɛ no yɛde bɛsi ha sei. Dasani yɛbɛsan nso ahyia. Na mesrɛ wo sɛ wobɛ like video no na wahyɛ na afei nso wa subscribe de ama me. Aha ɛda so ayɛ Emergency Ghana TV. Me a megye adwa na mede dwumadie baa wo nan so, me din a megye soɔ ɛne Nana Akosua Adepa. Dasani mɛsan nso ne mo ahyia bio. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete. days and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.